no so yemo akwa Adom TV bedroom health tips eso said you woni mo no na what you know ye fat topic back ni edi ho enkomo na what you mu ye ba be kasa fa fibroid eho eha madwen pa enunti eho hia say ye di sa enkomo no fasedama endpoint homeopathic clinic one mother woman ti enne ya ba eye doctor pani eho a ye no eba be di enkomo afa ho ti ya we bia ha wadwen e mema no ye ko check ye prostate no eye free scanning no free so na ma wudie mu ni ade wo endpoint a obehwe number is 0244867068 media fia amankwa tamakro ene menya Dr. Penia War Star Life Clinic Star Health Clinic yede do edin komodog ye mo akwa ben na bibi aboko de e nyame ase wiki mo si ye kasa fa fibroid wow ye kasa fibroid e dia okay I'm the netofa bomu no fibroid ya ka fibroid a nse nkofo bebre aka ho asem bebre atu mfuturo ni ade a bebre na no emai bisa de ombeka ne se de omunim ni se mojato bi ena da na wodie mu ena enyi wa bra because onya fibroid ni bi wo ho a ema menses ema bebre bi wo a ema yi but na kure mu no fibroid nyi mojato bia eni moja a yeto a eni twaka bia ko mojato da wodie mu ni different yare a na yenka ho asem na fibroid na nkasa no yare a eba wa wodie ni mu na eba wa wodie no ma ya wodie no honam ni bia na anyi abro so abnormally nti abefa ne say abnormal growth of the uterine walls na cells okay to honam a anyi abro so a wodie mu ene ne friend fibroid nti eno betua ho sa no a nsa wodie no aye fertile ground a bibia to ho anyi nti fibroid ba ko befifi ho na wodi ama no ho a to so anyi ade chi ade san nyina no na eye kese no na esa ififi bebre kan nti obi ho a obetwa scan first time obi ho no na fibroid na ketekete mayoma ketekete bi esai fa no mayoma ketekete bi ba ko pe bi ebe ho a check akra no obekọ na emienu ketekete no na kese na eguso a enyi sa na eya na ete nti ye ka fibroid a enye moja to a eya wode no honam ni bia enyi abro so abnormal eno ane ebeka na say fibroid nti broni beka na say eye tumor and enya dia etimi da ne cancer so ma ne yeda eye tumor ya abnormal growth anyi wa wodie no na ebe disturb oba because enya yi wa wodie no mu a ne ma bebre na betimi aye ama oba na hu se bibi kwaso bibi nkoyi e woni pedia nti ne tofa bomu no eye abnormal growth aya na ewo awodie no mu na awodie no honam no bi e na anyi abros eno ene from fibroid a week mu komo aye ba bedie no no na fibroid no so manko na ye wo fibroid de manko because awodie ya we be mani awodie nti ontimi nya fibroid mani nye ya nti ye oba pe netimi nya fibroid na oba obetimi nya fibroid ye oba wa start ye bra ekosi oba wa twa bra ugusu ye bra dia that means obetimi nya fibroid unni awodie dia untimi nhia fibroid na wo ye oba na wo ye obibini ba because ya bibifo ma san ya brofo ma nti ye oba na wo ye obibini ba nko na wo da so ye bra dia obetimi nya fibroid ni bia ma na ye se enyi wa awodie dia obetimi nya fibroid ni ama na ye ene my number no not na ya to okay so number no 0249 200 555 0249 200 555 enti ochna nyame Adom asabe ya saka ye ho na ye ntoso ye di nkomo afa fibroid ho so se simenum na ye di nkomo no awie ochna bre ya ka ye ho endpoint homeopathic clinic wo da Roma ene ye ne nkomo yi ebro ochna de pache nkwa mode ho a ye besehia yada se ye mo akwa ba bi Adom TV bedwam dwumade so yada se papa pa na wotwi mo said ya shase no fibroid ho nkomo no ye die wo health tips so enti ema ne mema obi a eyema ne enya fibroid de ne nso bema nso betimi atia ma onua ba bi wo yire na yenyina yetimi ahwe enti na ya bɔ ne tofa bie na ni so de ama wo no ɔkyena sabre ya asa ka ye ho simenum wa wo hwɛ sɛ yenche na nso atie bie bedu Friday no ohu sɛ whole topic ene ye di ho nkomo yi faseda no ma endpoint homeopathic clinic one mother Roma ene yetimi nya enimdefo ahodo yi no wondi nkomo ewa pomoden ensemu nti yentumi kai na yenko na emma ya wodie mu no yenkonko cheke emema no so prostate scanning or yeni free edi amaye 0244 867068 0244 8670
0800-222-1168 na wone point akasa bidi de afia amankwa tamaklo mamenda majority ase se ntade coming wama bibi ahye mebo mani ho ban wabra mene Frederick Opticals edi ensawoso nti free eye screening ekoso sabre kosi efiada nti Frederick Optical babia eye dome okoho no akọ check wani no bo wani ho ban fi se no eye okania edumpe unhu ade bi nyina ye hwe ne amu ye ne ho ban